Abusuafoɔ me mo bibiara kɔ aba ɛde ba Attention TV ɛso aane mmerɛ aso sɛ Aduana adehyeɛ Akosua Serwaa ampa for bracket o mede Attention trending issue dwumadie no ɛreba abɛso mo abusuafoɔ hmm Da biara, da bi a adeɛ kye adeɛ sa nyinaa ne yɛte anwanwasɛm ɛne sɛn? Mm, ɛne sɛ tikyani bi a yɛsusu sɛ nkurɔfoɔ bi akɔbo tikyani bi wɔ Prestea ɛwɔ Western Region, aane, ɛne sɛn? Ɛne sɛ wɔsusu sɛ tikyani ɔne ne yɔnko barima akɔ akɔ akɔda. Na wɔkyerɛ mu sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔkɔeɛ a ɔne ne yɔnko barima no kɔeɛ no ɛno ara nso wɔkɔdaeɛ. Na tikyani ne n'abusuafoɔ anasɛ n'awofoɔ bi kyerɛ sɛ, Oh, me ba no ɛnyɛ saa na ɔte o, na ɛyɛ honhom bi na ɛyɛ a ɛbɛyɛ me ba no saa, cos honhom no ɔma ayɛ nipa no saa, ayɛ eh, tikyani yi saa, but ɔma bɔ mpaeɛ a wɔnim sɛ astɔpe, cos ɛba a, sɛbi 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 mpɛ aduasa, ɛyɛ ne bɛɛma no, ɛnyɛ bɛɛma biom o, ɛkɔyɛ yɛn mmaa yɛ deɛ yi bi, aane, Ɛma tikyani yi drɛse te sɛ ɔbaa, ɛbɔ brazier sɛdeɛ aduane a adehyeɛ ma bɔ yi. Ɔyɛ biribiara te sɛ ɔbaa, na sɛ honhom no te kɔ pɛ, na afei ne baa no a, barima no a akɔyɛ ɔbaa no, afei na asan aba ne normal barima mu, kyerɛ ne dua no, wasan aba ne dua no ankasa. Nti wei na agya. Papa bi na agya ɔnenam hɔnom a n'anum atɔ so na ɔse oh ɛneɛ menkɔpɛ bi na memfa ntwa m'anum ɛ. Ɔkɔeɛ a tikyani a yɛsusu sɛ ɔyɛ gay yi aane wadrɛse ɔbaa kama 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 kyerɛ sɛ wohu no a yɛnka nkyerɛ wo sɛ ɔyɛ bɛɛma daabi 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 wadrɛse ɔbaa kasa mmaa kasa sɛbi sɛbi ɔde no kɔɔ dan mu a ɔne no rekɔ akɔyɛ biribi no aane ɔkɔeɛ Biribi ankyerɛ sɛ ɔkuta dua. Ɔkuta yɛn mmaa yɛ deɛ yɛ bia. Ɛne sɛ nea ɔkɔeɛ na ɔne no kɔyɛɛ biribi na wei na adeɛ akye ahomakye. Ɛ ɔrete n'ani akɔ akɔhwɛ a, ei barima na ɛda ne nkyɛn yi. Ɛne sɛ tikyani yɛɛ n'adwene sɛ daabi, mɛdwane, animguaseɛ mfata kani ba, mɛdwane. Ɛna ɔse hwɛ, ɛhe ne ha, me ne wo bɛ, kyerɛ sɛ wɔreko ntɔkwa pipepipepipepipepipe. Ɛma ɛyɛ tikyani no koraa kɔkaa papa no, aane, Ɔkɔkaa papa no na papa no nso so yɛɛ no ɔse mema wo nnwane no ɔtam adeɛ na pa ɔde bɔɔ tikyani no tiri ma no yɛɛ mmerɛ ɛfrɛfrɛ amanfoɔ sɛ obiara mbɛhwɛ ɔmo mbɛyɛ wei ne sɛ ɔmo yɛ video ne maame de nsɛm bi aba abɛto dwa sɛ ɔsrɛ mo mo delete video no na me ba no ɛnyɛ saa na ɔteɛ ɔnyɛ gay ɔyɛ tikyani a ɔkyerɛ adeɛ wɔ ɔmo bɔɔ din sankɔfa what what whatever international school ɛwɔ Prestea na ɛyɛ honhom bi na yɛ ɛbɛyɛ no na saa yɛabɔ mpaeɛ ama no ara ma me Dwen sɛ adeɛ no agyae so many years but I don't even know what came over him a asɛ ɔreyɛ saa nti ne maame mo de nsɛm bi aba abɛto dwa abusuafo hmm aha ɛna ɛbrɛ bɛma kwan ama yɛde attention trending issue dwumadie no aba n'awieɛ me a mede bɛsom mo no edin a megye so ara ne Adwa na adehyeɛ Akosua Serwaa ampa for bracket o Me sɛ ɔsɛ social media handles na abusuafoɔ like comment na share na afoforɔ hu nneɛma pa a attention foɔ yɛ wɔ de ma ɔman Ghana wopɛ sɛ yɛbɔ wo dwadie ho dawuro de ma wo a picke numbers no a ɛgu screen no ase na afei wopɛ sɛ wotu kwan kɔ sua adeɛ wɔ aburokyire wokɔ yɛ adwuma anaasɛ wokɔbɔ bra wɔ aburokyire a mekamfo Ɔbatampa Express Consultancy de ma wo makra mo.